Ewusia mebo akwaba Badwam so ne braso matena seed na se ye ba bedi nkomada na apomuden no ho nkomo ankasa na ye ba bedi meda se so aka ye ho a free 5:30 ebepem sampempenso na ye betena to 9:25 am na dwumadi ahodo a ebe koso Badwam so no atwa so kai se frema no te waba atwa se wa nkomo twetwe no na ye befrase na Medimafo Herbal Hospital wana me se ye ka bibidua yare sa wa mana ye fe in fact wura hodomo a wo yade no kura timi ko huhu dan no kwa kra na yare ni timi disappear in fact wa be ehun say yare sa wo hwe no they say they call difference level when doctor time that so atna say ye nko na ye ni enkomo doc ma chen enen so ye da foforo awrade aye minim say Medimafo de bia mo che nkrofo ade ye kire nkrofo na montuo na obu wono ma na eje yare na nya bawi enu ntina yare sabia no ewo honomo ye ni Medimafo Herbal Hospital hon kobo kakwa yo mamen enna wonyankopon ase me fi komase bedu ha ona mamen kwane ahoden sa na afin so mamen chia Adom TV ahwefo nyina nso sa mo nyina nso afin hiapa afin kometo ye se wonyankopon adom odi Medimafo abadie enura afo sa abrei na obi a ho ye gidie wama anade wate na wabunia eguna sum obu onso a wate ose yi da bia mo hebafo mo betna haka so mo ye kwa ye hunu so da bia me kam se ewiase de opam wo nyaye a ontumi nje wa home ena ewiase ye wo ye sinse mo ni ntine ye chiche edi ye yedi ni ye Medimafo na Medimafo de efiri se obo ade nyankopon bo na ade ebesi enne edia na doctor taka asembe se afei na twrensem wase yeni dua na banfo ha ban sayale no afei na abem mini no ene sei mini ni nyina ne se onyankopon enum asam se yeni dua na ba efo ha ban sayale o kan wo twre ensem no emu na de tense twrensem na ye kenkan no abribia ni asem onyankopon ka ebamu obetima ka asem fie bebre na me kai se odifo Isaiah she enkom se obawu obabanyi amaye ye befra no onwonwa ofutufo daja asomdwe hine edifie bebre edifo bebre so bai esubura ya wu Yesu no babu no ka kire yen se afei na de odifo Isaiah kan na idai abba inti the doctor say afei na twrensam na ekans and say ye ni dua ba fun ha ban sayare abam ne se ekwan a Dr. Dujenfinam so dia haban sayale no eburu nipa adwen ne entiase so abubuafo nante enifrafo timisina panie stroke, diabetes, pressure yale nkaya ye soro nyina aye entetia case doctor say na bebere mamin kan asem we etahini pa bebere nim say wo hwe Medimafo Hospital na eswo dia ise wukura empempem na edeba ba Medimafo Hospital no so ne ba bia efukura efiri say Medimafo ntimi ma wo bia po Medimafo de tambia ye gina ye nanse ye dia ma oyarefo enti no oyarefo be piem se wukura bia won kura bia yetimi hye no yare ema onya ahotofi se yese wayare sa ana wayare hye no na ehia yen enti wayarefo bia wayare ya che wada dem wa che na wabre na woni anidaso se de maame bia ne ma reject no se oye bayifo ne ma apono da obi mantwea ne nyina ne se maame se okoda onna emfinhie dua na nie ena yare e beto so enkoye wo se ne ma timikof ne ma wo mu timikof asofo se onka nanum asam na onwu esansa oye bayifo o se durubire bia ne ho timi hihyensa wo se momfa nsuo mu meso enti ne ma se oye bayifo ke se o ma ya ne ho nton ntino o ma pam no to obi mantwea doctor ne o yare bi o ho etisa wo ho so o mutimi dwa wa dis ye hwie so good so no ti se eja obu hokro me ka ma bi oba hospital say onu ati ne fie no anopa wi anyime nyina ne yi washroom no ti e wo hwe so gu no ho saa o se what air condition kura ase
I say yes so yes e wo bebre e wo bebre no enye bayiye enye honhom bi na abo no yare e woni padua mu enye bibia sama ya mekana se mekas oba Medimafo na wo babisa me say doctor menkyere na de kodia e wo hospital eba busumi miense ne ahohyehyesi me so saa me bɛyi me ho hyehyɛ me wo me fie me ho hyehyɛ me mete eko mu a me ho hyehyɛ me ba doctor me ba wo hospital hey ma be di lashon ebe don hwere miensa asɛ me hye fridge mu me san betena woni menti enti adekodi a ɛhyɛ wo hospital ha kyerɛ me ade ba ko a Medimafo aye hu na ye wanwan sɛ oyarefo aba beduru ho no kora na onya mehu doctor no wotinka sɛ yale ana wode ba no na ente saa ma bisu ni ma bisu ni negre be konsa o se be na wotwene wo dada mu pre meduma me ye minya kwan masere akwan ne de wo ba hospital wo beduru ye wo bi ahwe ba wa no den na gase na kati wo fie dia se ka ma meduma o mi se ma bet sa na Medimafo o ni se bo apaye bia na wa ba no ya po ma me ye woda obi mantwea obi dumfu obi oba hospital and obenya ayaresa na so no me yale ni ma me asomasi yale de ese se baba benya ayaresa de ya mekọ akọfa ma me aba je ese ne de na ache echen me de ọkọfa ma me de ne ba ya na edi na wotwe ni ese ma me mra review a ne ma na apo no se wo ye bayifo no mako num asata de fita eba beda onyankopon ase o ma se me se enti ye ma me na yale na ha no yale na ha ne dia na yale safo wo hia emfinhie dia na ni ya boye ma me bayi ma me fa ye bone teye se nipa bayale ya obehu ba bi eduro wo no na nipa ye bone bebre ya kansem bebre me kam si enhira ne ye awurade nyankopon wiase nyina tumfo no se ebra nipa nipa bayi ye to sikagu ye pripa ayaresa na yenya na wode na koa doctor time da so aba oh my Ghana say obi bia na obayale no obepagya ni tiri nani obetua na mon aba Medimafo Herbal Hospital no nyankopon Adom ayaresa ene fa hodie be ne dia enti Medimafo Herbal Hospital dia da bia me kan se gise dia wawuo dia yesie no pe na yentumi se wunwi na yensieo na yale na hawo yale na etete onko ade bra be piem kumase ye bu akwa agogo ankra ye pokua se mayira me no kasa wie ya me kwa akotena se ene ye wukuada me se wukuada no enkyeremu ye eda nipa wu akuaku entena se ene wukuada me wu akuaku ebra Dr. Tam da so aba be piem won kan ta bre o sole ya kotena se wo mayira no wode time ato yalefo yale yeso ti me ka kira yalefo bia sa onka na koma ento ne yem na menim se Medimafo aba o my Ghana mu se ye ba be pre enko wo jese se wo nyanka won sanwu wo bo na ye yale dia be piem ho obi hwemi an pause stroke na ano na no achia entiburo nya kura nkofo bedidie awi na mu ese na no achia ntino ontimi nyibi ontimi nye bibia me pa cho papa stroke akawa buro nya wontimi ne bi ene eye wukua da doctor se bra Medimafo na eni na wotwe se ene wukua da no ma wonne wo mabakuru ebaku dompe ho efise Medimafo de ehone bia oyarefo emfa pomanko ho mfa nkofie biem ehone bia yentena hwe mu emfa ma Medimafo mfa nkofie biem ehone obi ba ya mami bi oba ho edwoada ye hye 2 weeks omra review na eyenani o se nani wa yeso operation wo nwuna de biem mami ba ye ne yawara no sambo doctor mi anantwie atwamu a me hunu ene buza aboa entetia na ekoi mambisi doctor me yale eka me no se ye ka kire me se me fasika 1 cd ento wo bi fie ento na japade ne kai so se me afia so metima solia nantia enka me nya da enso hwe ene
me na me kwa Amerikai me kwa Amerikai papa bi se na yale wo ni se na busuafo na ekunu afọ ne kokofuo oye kokofuo wie ye pe na yale be bo no wa chie ma wo se wa china ko bia eni kwan se Kristo ni echin ko senso na enuro a enhama ewo Medimafo hayia ebetumi asane yade papa bi se mankwanko di adanse a matam da so a enka me kura no onyankopon nye me nkwanfure me nsem ebiem ene se me yale ye me da emergency no man twehwe biem se de me titwa ato se doctor beka se enye ye biem afi me ti mani na me da me pass na me bisa me ma se na mo de me ko hin no se ye du ko Medimafo o se ampa krachi me tema na yale no munya den me ti ni kana me se de binum ba wo kan no so ukwa enkosi aga no sa de te se na oye onyame nipa mekwa akodi adanse ama doctor eti na oba Medimafo da bia meka me se ba bia adanse wo epa ye Pentecost for asore dem by and then Medimafo Herbal Hospital a chain Pentecost asore dem if you saw do yale ye ba ha won san fa nkofie bim obi se Mrs ye me ya me chika se me kotodwe me kwada me ntumi na me widie mo hyehyeme me nase atatai wonya ka akwanhia wonamu abu wonsam abu we mu nyina ye ntatia case we mu nyina ye ntatia case ntatia case no se yale no de wo de woni bubusa ye ketu abi no o mra Medimafo a ade yanchi eni nansa Dr. Tam enfa ne Tam entoso no uti adasa doctor de share me na otwemi no nanso mpo na otwemi no anso nyankopon ya adoma echina ye wada ya odie da me pa chaw echina ya wo ena afi 2023 ya chede etwato ye chene Easter ye chene me birthday ena ye chene bronya de ne enkna de no ye bank na haya 2nd October no ye ba that very day no ye chene ma ene echina enso ye becha ade na achede de esu wo mu ne ye television TV 32 inches me pa chaw eno ye che mako 50 na so obi ba de na yare ya bepa yare hye no mo se che na de eburo nyi sa na Medimafo Herbal Hospital etie wa wo de kakra bia beje wa yare sa wie no na wodi ade ya ehunu se Medimafo Herbal Hospital obi e okura ye card no sa wo ba Medimafo benya yare sa wie a card ne de wo tira ba bi ehia pa afato okay because afi ba ko wo de beje money anwa maakum emprensa wo besa de agi TV emprensa so wo card na nko ade ya wo Medimafo card no a entimetimi ka kire metimi ka se card bi ani wo man Ghana mu a ehu hia duro Medimafo Dr. Tam da so ye be kwa chede no so video bi ebo e wo TV no so ya wankasa mu na abaya abema na ne afi kakra na maame fefefe bi nso di wachi e abusua no ya family nse we ye award wa anano year Simba African Business Excellence Award okay na award mu ade ba ko ye me fe wo mu pa de ye me fe mi se ebro mo bo se overall best herbal hospital no the original bisa say bisa audience no say overall herbal hospital kwa ma hwan na efiri animu kosi ekebe bi ase Medimafo Herbal Hospital na so mo di madjuma dada surprising me o ma dia tumu dada o ma na o mu obo category no na onyammo mo adjuma kura di ba to mo atwahia no no say overall Herbal Hospital ekoma hwan obia o mu gina ekoze nyina nipa bebre na ewo over nipa be 500 to 600 na ewo ho obia say Medimafo wait tira ma yehu say 1+1 eye 2 and sign na djuma Medimafo die wo oman Ghana mu ano enye asam ketwa enye won say wudu Kumasi manda na Cote d'Ivoire fo adia fa ye bank na Nigeria Togo ne Benin mo enyina ba din etu hwe sa video no oba no eye memeyire no wani so ya enna nkwala no so so di wachi ya nkwala di machi no so ye
on say Nyankopon hira akora wo a wo ba ho ofa yeah ni na ka Nyankopon hira e ka ho bi yes me say wo na wo ba ho nya fa ye Yesu free man na ye Satan enti no nyame hira wa ya oba ye ma de nyina ye fe mo say do ba ye angel e wo Yesu sini yes bibia e kama I sabi anu so fe enti se bodi ni sa na so mu show hospital no except ne say de mo ye adwuma bibia oh wow kama oh my adwuma my adwuma pa enti ahwe fa he ne hwehwe mu a ye behu mo na telephone numbers no Herbal hospital oba o my Ghana mu a ye wo abia mienu Kumasi ye abu akwa agogo Kumasi ye abu akwa agogo enkna eye poku ase mayira so obi opeso oba ho bia ukọ Google map ebo Medimafo Herbal hospital Accra oba for Accra na bra Medimafo Herbal hospital Accra baby a wo bia wo do baba hospital ho uduru ha hwehu se eye ho na waduru ansa na wawura ho ye building ye green and white fe hospital bia eye Herbal ewo oman mu ha obedu se ye blonde no so ejina na so doctor enfonyini bibia teta ho hwehu se o card ya wagye no eye Medimafo card afi wanya ayurehemu se baby aba no eye bia o manfa yale ne enkofie biem Kumasi nso ye abu akwa agogo ho nso wuduru baby a wo bia obetimanya ka esi abu akwa usi abu akwa usu besi police station usi police station wa unu ho na ye pai and obedu won time that so and na obedu poku station akora no na omo pai time that so uduru de won timi nko map so uduru poku station wa ye billboard ka sisi wo se me ko Medimafo simple car no de wo beba na obeduru ho so obos enipa wo ho ekina anopa ye che TV no mako 50 and ye first 50 nipa 50 ebedi nkan ewo hospital ho no ye de ma wo mo first 50 so want to me enyamu bia a free 50 kosi de obeba twato bia e mo no ye 5 kg no bi na ya ma anwa 1.5 liters ni bi aka wow munya makwa de betima cha kosi be say 25th because and ye de bebre na eba ye de bebre na eba na kwa so obi obewura ho bia de bi bepi na kwatere kwaso obe front ma tiridin ebra nsuo fa vote na ye come peno obi edi adanse say donation Medimafo koye eso che obi ade because ye na ye timi dwene e ma kokura san de sanitary pad enyina ka ye de ho ekoye ka akuduo akese mienu ene de koye ye ki akese mienu enti Medimafo ka se wo ye bibia enti wo ye chama ye ni ankasa ye patient o mo aba ho so o mo magi mu no fanko dibronya ba TV ni de wo bia wo card no e chema betimi de akosan line ano papa na wa baba enti wo ba Medimafo no me nkyere wo ho mfaso obi mfaso obi ni se wo afi bia wo baje emo mprensa so wo Medimafo card no wo baje mprensa emo ni anwa TV no so afi bia ye chene mprensa ye chene nkranzo na ye chene Kumasi okay ye chene nkran na ye chene Kumasi sa na ye dwumadi no etie telephone numbers no Medimafo de ebi ni asase so baabi enti wo yale a enko baabi anopei hia me wo poku ase mayira me kasa wie ya me kwakotena se na me the time ato yalefo bi o yale so doctor show nansa empa ho wo so nanan a be ma wo be ma wu ba 24 hours wo betum wo yere hia wo peba ye ne wo a wo adura ya wo duro no enye nombe bi tua bi se bi di bitafre bi one thought udugu wonu guna anajudu mienu wonu ye ya na na ukuna hia mu hia biem boso me ba so na nyinse na ba betom nyinse betom wia nyinse ne kra ba betom awie ansa na watua ehon ka ya hwe numbers na ama no kuridi abasa ne emem kanya sa wo bitimi ko ba bi se me kwaje awaduru na ya sese duro be botom mienu amon onuma akra na wa be wa wonum asafo mu se wo mu wia na waja sabranzo wanya agiska na yede numbers ye didi djuma 0244 77 4282 0244 77 4282 0500 727215
0500 727215 0245 449592 0245 449592 yale safo ene awurade na onam Dr. Tam da so obesa obi a wo hwe me bia yale yada se na se Dr. Time da so edo no sha what okoje ya na wo kasa nyina na ye twa bi ema wo hwe se de esiti ayere sabia ho nso de atwa ma fefefe no nei wo so wotena se wo poku ase mayera numbers no e wo screen so abefre no na nchiremu ne direction bi a wo hia bi a wo de ama wo tumirika ko ne kwaji TV ni